Onipa nyini empemponso ene edin a yede efere no. Onipa nyini empemponso ene edin a yede efere no. Enuanom ne adofo. Medin edi teacher Opoku abrantie. Meda wase se abere biara medi audio tumu a obo modern ebo etie na ofemu aba. Mekai se medi onipa nyini empemponso ene din yede efere no ebeba. Moma yensha ase. Die di kan eye esukonoma. Ye ka se esukonoma a hwan ene esukonoma. Esukonoma eye akwada yawo no foforo a yenyamfa aduane a emu odu emfa ema no. Esukonoma eda anase na wotwe anase bosome a yedi esusu esukonoma no egumu ahodo bebiri. Ni senti ene se akwada no yenyamfa aduane emu odu emma no woye esukonoma. Kire se woye ensuo anoma. Ensuo enko anoma. Wonim se ye woni pa foforo a eya na ye munu se oye nipa. Nemom ye bunu se eye abodie bi. Enu nti saa bere no a yede wo no edi kosi se yedi aduane emu odu bema no woye esukonoma. Woye ensuo nko anoma. Aduane a emu ha anase aduane bia eti se ensuo biara ebetimi anyen no. Enu nti onya ni banku ampesie no woye esukonoma. Ebidie eye na awotwe mienu ansa na yamana aduane emu odu. Ebidie eye bosome miensa. Ebidie eye bosome nsia. Ebi mpodie na awotwe pepepe na yamano aduane emu odu. Yenya amada aduane emu odu wi a onya esukonoma bio. Die etie eno no. Die toso mienu eye abofra. Ye kase abofra kire se yabono afra bibi mu. Yabono afra bibi mu. Afei na eye esukonoma no. Ade no ayewo ye no. Afei na aye abodie ankasa. Jese onyankopon abono ede na fra nipa. Enu nti wohwa eye abo anase bo abodie ena afi fra ye kase bibi afra na chese ade no abeka bibi ho. Enu nti onyankopon abo saa nipa yi ede no abeka ye ho. Enu nti na ye fra no se eye abofra. Chese onyankopon abono abefra ye mu. Enu nti ufiri eye abofra na afi ye ko eye akwada. Na akwada no yewo ankwada emu abupan emienu. Yewo abema woya akwada. Ene yewo abayewa wono nso eye akwada. Na abema eye bema. Ena abayewa no eye woba. Enu nti mama yentie eye enu nso enkyirechire mu. Ya kase se nipa yi aduru eye na akwada eye abayewa so a sede etie no waben arewa. Se nipa no waben arewa. Enu nti obehu se woye oba oduru sampemponso yi a wotai eben ne maame ewojare. Maame no o ya ade a obonse ne nsadam. Maame no usini yema akoda etimi de nsa beto eye ade ne mu bi na ono nso oposa wa amana nsi a obesu so ahu wo ya ade korampo no a se emokobi na wopoto a akoda etimi beje tai na ayese de wo poto se wo kache ne se wonyi ne nsam firi mu akoda yi besu akoda no sampemponso yi wa ben arewa. Enu nti ne ye fe ne se aye abarewa. Ena afei yewo abema. Abema nso eye bema a wono nso aduru mpemponso we ya wono nso etiesi na wono nso ekọ eba afei no wono nso okoto ne nan o sa afei ne nani agye niema ho ebi di se bo a abun se sa abra ntise no nani agye ho kama afei wono nso aben eniema ho sede eye enkyirikyiremu no ede ema ye no. Afei eye abemo no
abɛɛmoa wabɛn mmoa. Saa mmere yi no anaasɛ saa mpɛmpɔnsuo yi mmarima yi du a na kyerɛ sɛ wɔn abɛn ɛyɛ mmoa ho. Afei na wɔn bɔ mmɔden sɛ wɔn bɛbusa wo ɛyɛ nsɛm. Wɔn busa wei ɛyɛ deɛ yi, wei yɛde yɛ da yi, wei biribiara wɔn bɛhu biara no wɔn bɛbɔ mmɔden sɛ wɔn bɛbusa. Wɔn ɛrefeefe ɛyɛ nneɛma mu. Abɛɛmoa wabɛn mmoa. Ebi nso ka no abɛɛmaa ne nyinaa no wabɛn ɛyɛ mmoa. Saa pɛpɛɛpɛ ɛna abɛɛmoa no nso ne su ɛne ne ban no sei ɛna no nso ɛteɛ. Afei yɛfiri ɛyɛ stage ha na yɛrekɔ ɛyɛ abranteɛ ɛna afei aketeesia. Abranteɛ ɛna afei aketeesia na kyerɛ sɛ ha deɛ ɔma bɛyɛ teenagers. Broni bɛka sɛ ɔma yɛ teenagers. Na yɛka sɛ abranteɛ a kyerɛ sɛ obi a afei de baabi a wadu no wobra no a ontie bio. Wobra no a ontie bio. Na kyerɛ sɛ oba bɛɛma bonsa afei na motoɔ ma hyɛ aseɛ yɛ dɛ efu na ne baa bi nso ahyɛ aseɛ dɛ efu. Saa nipa yi afei oduru hɔ a ɔprapra ne ho kakra. So wahu saa abranteɛ bonsa duru hɔ afei ne ntaadeɛ ɔno ankasa timi si ne boxer no afei wosi sɛ de bɛyɛ mu betimi ate ɛde ama no. Saa bere no omudu a ɛyɛ mmarima no ɛne mmaa no kura titiriw yɛbɛba hɔ. Mmarima no ɛne mmaa nyina mbɔ mmɔden sɛ ɔmbɛyɛ ɔmo bɛsiesie ɔmo ho yie na bɛrima no deɛ yabra no a wɔnte aha deɛ ɔmo ntie asɛm koraa. Baabi a wɔka sɛ ɛma wɔnkɔ no ɛhɔ ɛne ofiri ba. Adeɛ a wɔbɛka sɛ mo wɔnyɛ no ɛno ɛna wɔyɛ. Bɛrima no sɛ yabra no a wɔnyɛ dɛ ɔntie wɔntefo. Saa pɛpɛɛpɛ ma menka ne saa. Mmarima no muduru saa mpɛmpɔnsuo yi a ɔmo ntefo. Ɛna afei yɛkɔ aketeesia na yɛsɛ saa bere no wakata ne ho asie. Afei ne wadu ɛyɛ ne mpɛmpɔnsuo a wotimi ɛyɛ dɛ ebu ne nsa. So wahu saa mpɛmpɔnsuo yi na ɛyɛ ɔbaa no obu ne nsa. Afei obu nsa wayɛ aprapra. Ɔprapra ne ho dodo. Obu nsa afei ɔde ahwehwɛ. Otimi de ahwehwɛ ɛhwɛ n'anim ɛdaadaa ne ho ɛne ade. Obu nsa afei osiesie ne ho. Ɔmpɛsɛ ne ho ɛbɛyɛ fi koraa. Sɛ wɔnante a wɔmmɔden sɛ ɔbɛyi ne nan maakɔ afei ne nante ne ne biribiara na asesa. Na yɛ sɛ ɔma yɛ aprapra. Saa mmaa no na ɔma yɛ aprapra. Aketeesia kyɛ sɛ obi a wakata ne ho ɛde asie. Afei wɔno a nanka odware abɔnten no sisia deɛ onware bio na ɔfɛre. Ne papa ɛkoraa mpo ɛwɔ hɔ a ɔmpɛsɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛyi ne ho na wasiesie ne ho. Bonsa afei wɔde ne ho ɛyɛ dɛ esiesie ne nuanom wɔde ne ho esiesie ɛyɛ na awofoɔ. Afei de bibi ɔbɛyɛ bia no bɔmmɔden sɛ ɔbɛma ayɛ ɔno nko a na kyerɛ sɛ ɔfɛre adeɛ saa mpɛmpɔnsuo yi. Ɛno yɛ aketeesia nso ɛdeɛ no oduru hɔ a na wakata ne ho ɛde asie. Abranteɛ deɛ sɛ mekae no yɛ bra no a wɔyɛ dɛ wɔnte saa bɛmma yi wanyini. Afei ne minimu ahyɛ aseɛ emu ayɛ du. Wɔkasa na abon sɛ bɛmma ɛna ɛkasa yi. Bɛmma ɛwɔ fia ɛyɛ. Afei moma yɛntoa so na yɛnkɔhwɛ deɛ ɛsan edi ɛhɔ bio. Sisi yɛfiri abranteɛ ɛne ɛyɛ aketeesia. Afei ni yɛduru mpɔmpɔnso a yɛka sɛ ɔpanyini. Yɛka sɛ obi yɛ ɔpanyini anaasɛ ɔpanyin a ɛkyɛ sɛ saa nipa wei ne pa ayɛ dɛ yi anyini. Sisia deɛ otimi gyina ɔno ankasa deɛ yi ɛna so. Saa mmerɛ yi deɛ wayɛ bɛrima mu. Saa mmerɛ deɛ wayɛ ɔbaa besia ankasa. Na kyɛ sɛ ɛyɛ ade a wanyini ɛyie. Afei obun sɛ ɔyɛ bɛrima. Saa mmerɛ yi deɛ ɔno ankasa betimi akyekyere n'abusua. Ɔno ankasa ne pa anyina duru mpɔmpɔnso a ɔno ankasa betimi ayɛ adeɛ ɛde ama ne ho. Ɔno ankasa betimi adi paa ɛde anya ne sika agu ne botom. Ɛho kwan a ɔbɛfa so ɔbɛtoto n'abrabɔ. Ɔyɛ ɔbaa nso afei ne wɔdwendwene awadeɛ ho.
so hu saa mpemponso wo duru de ne pae de anyini enu nti oduru mpemponso yi a na yese omo dwene abusua ho ekwan ye obefa so a obete ne ho ade afiri na wofo ho na afi ono ankasa akɔkyekyere na abusua so hu eno ne opanyini yese ne pae de anyini a woduru mpemponso a ono ankasa ebetumi ahwe no ho afei omuduru mpemponso seyi a obonse mantem wa omutimu ani kura wa omutimu nyina agye wo matomu afei obia ahyase eya ade a ono ankasa na ni yedai egye ho eni ti sugu kura na moko abonse afei na university ene nasefo yedai ebamu afei no ono ankasa de ono anekra pe ono ankasa ekoye ene de ekeka ho saa nipa anyini a optimi hu ni bonkum etu ne nifa na ono ankasa etimi esigina edema ono ankasa ho eba saa no a na awofo no ani atoto efiri se wo momma no eduru mpemponso a wo mo eba abifiri wonten afei ye firi opanyini so a na ye kɔ eye abasiriwa enso eye mpemponso bi a na kyese wonipa anyini akoduru ba bi a yesi opanyini eni hwe no owode ai abakɔsɛm a wotimi de kyerɛkyerɛ eye enkyirima ba bi a wodui obi wo hɔ a na kyese wotimi aware ba mienu anasɛ miensa ema saa awade de nyinaa ebia egui obi nso wo hɔ a na awade ba ko a wotena ho awade no aye anika abeduru mpemponso bi a suahu na wanya edi afiri awade mu suahu na wanya edi afiri abrabo mu no wode esere edi esi kwan wode ekyerɛkyerɛ wode etufu enu nti saa nipa duru mpemponso yi a yeba modin se empo ne se kuo bi na yate a yede saafo no betoto ano na saafo no timi aboa ama kuo no saafo no betimi aboa no madwene ede ama kuo no efiri se ye hia nkofo bi a omonimdie no ekɔ animu ewo abrabom ewo asetene mu emfa ho ne se de etie bia no panyin eye panyin na de wasua no ebeboa wo efiri se panyin bi wo hɔ a ontimi mfa sika emma wo mo odwetiri nanso no obetimi de ne sua hunu a wo fa mu ede amaw se wutie saa panyin afutu a ebia hia ye frɛ no se hia ehia obi da biara da efiri se wo ye bi na saa mfomso no na abɔ ne fom na ene ohu se saa panyin oni sika no se mom wode ne futuo no ema wo a ebeboa ema wo nso eniema akoyie ede amaw ndi saa bere yi no wo ye nipa a wo esiri kwan wo ye nipa a wo sisiri aban wo ye nipa a wo de wo futuo no wo de ekyerɛkyerɛ eye emapa wa wo sisuo wo de wo futuo no ekyerɛkyerɛ eye enkwada a wo sisuo wo de wo futuo no ekyerɛkyerɛ eye wo a wo di wo nim enu nti de etie eno no na kyese empemponso ye dui eye abasiriwa afei ye firi eye abasiriwa so a na kyese ye ba eye abrewa ene akokora abrewa ene akokora na kyese sisi ye de wo ho nyinaa akora abrewa ene akokora na sisi ye de etwato onie wo ho nyinaa akora enu nti ewiase na asesa nanka kane no enka wuduru saa mpemponso yi a ena wode woniema yedai etutu yie afei wo nsase bi a ewo akira wo yire enim anase abusua ne nimu a na wa hyase na wo kyerɛkyerɛ wo niema bi anase japade bi a waye ne sumase anase wo ye ne kokua mu a afei na wo be kyerɛkyerɛ na wode niema yedai atutu yie obomodin se obekora niema bibia pepepe enu nti saa bere yi obonse se emerewafo ewo fi a saa bere omu mpefie ho o masan akɔ nkwada mu bio o masan akɔ amachi bio saa bere yi omu mpefi so ho ombomodin se omudi niema betututu yie enu nti aberewa wo fi a aberewa ebomodin se
obeye niema nyina kama obeba no ade bi ho ade to ha obeba na abere watamato ya obese bibia yire ene da na kwan so okura ne ho o hyehye ne niema ne bibia na chi pepepepepe enu nti afei ena bi broni se bibia efe ne se eye well eba mu afei bemen anase obey ototo na chi se de beya ni wu achi no ensem enya basa okura na chi okura oye nsiesie so ewo na chi ede aboa ama niema etimi akoso dabi no oni ho a na bibia etimi akoso yie samre owo suahunu bebre a optimi de kire samre owo afutuo enu nti samre no ane yekotena wonase etie eye abakwasem yekotena wonase etie eye anansesem yekotena wonanase etie eye ensem a atwamu a wunyanteye sabre na obomodin se wuje de wo fa wonase na watimi etietie sa ne mani nyina ebi sede beya omokwa unso betimi anya bi ede akire wo mo a omoba enu nti panyini ni hwe owo abakosem a wode akire oni panyini empemponso ani din a yede frɛ no enkirekirebu na mede yabai meda wase medin ede teacher Opoku bomoden se ubedi machi ewo YouTube teacher Opoku afei uko eye Facebook nso a AKAN PROVERBS opese o meka ye WhatsApp abusua no ho a bomoden send me message na mede wo ebeka ho meda wase nyame enka wo ho bye bye Edika